Okatakyie free fam me on so batan bia de aya na ayam hyehye kakra ewom so bi na oba eya de na woyem ehyehye sebe emafo na wo mma ye mame bi edi no azise Okatakyie free fa oye breadwinner ema na busuafo enti mame de wote bebi na wote se numie bi ekoso wo ne babra boma wono so edi anu yie beba na me yehwe se mame ne ye friend won framam no mentimi hu se wonim so won framam se onim framam eya da pado so popade odidi eye prophet Opambour bi ai enti after say Santokwe Okatakyie free fa mame ede bre ye Opambour se sebe ni coat kankan ni coat one way mami sebe odidi papa ye eye prophet Opambour Okatakyie free fa mame edidi na tempa na anodi eye nana ya akira na ono so sa time no woti eye dwumedie ni mu anopa no wono so de wode nanu ye kakra ba se obata de wode ayam hyehye ne kasa ye na adapa eye chiefu ene na pamfo efri Opambour ahwe ye edi abegu eye angel fm fo eyi workers fo no de anodi especially nana ya akire de ne ye de bre no ma yenko ahwe ho nkofa ne firi won basia na on the phone afresen ne maame ebe kasa odi fo pato maame ne be kasa eye wo ye papa odi fo wada wonma wo na odi woni mu ye fo modi watem wo TV ne so sa ana obi di video na kire me oh oye maame panimu odi fo pato oye maame pani awon na wo ne ba no on na wo timi fosa ene wo didi matem odi fo pato sa oh otenji TV ne so na ne maame afri di matem pato no titi nje TV ne so na wo kwasi aba na wo ka news na wo so jeje wo se obata ne dia yem sisi se obi adome ne ba no wo sa ga na wo ka bono kasa wo minim so wo chimi sa chimi todo minim so hey ozo munyai ya munyani en karwa dia se munyai yaka e wo radin se munyai wote de makan odi fo pato ya kana wa radin se timunya mun sorry radin shram mun samuti so bi di matem na mun suma wa be kan biye before ni pa ko fa video na tire yentem se odi tire meta kan nu akwa na before ke ba TV so munya chire wa fa video na tire mentem munya chire awomati na odi tire me munya chire wo sa ba na wo kai engineer so wo yabuno ni no se wo timi sa se ma me ne dia yem sisie na edi atem na ma me no bi am ka ne ba no onu ne ba no na be kai ya papa kwasia so de ansese wo sa ga na wanim se oba kwasia afini wo chabra wo di chance ni what ja hey jai so munyai the kase jai ensem say ba me pa na me kasa me pa me kasa ntimi se munyai ye wura fia yenim de ye mo nyame tie enti jai munya chire di munya bibia manya nkopon abraye nya abusia no hwe no mu di atem mo bia nka hwe Ghana fo woni nim nyansa ni masem nim omate ase woni nim nyansa nso nim enti ase aha enti munya chire di oni momu ni di obi atem bi omontra ye wura kwakuti TV so ne ro kwakuti ma kwan no mu ni matem eni matem nseme enya hwe ono wan kasa oya adwuma wura no ba mi fi bebu nkotodwo mani mpe di se na obi tini TV so di matem na minya nyame ni fa ede na obi mani bebu nkotodwo ba so the drinks enti so putie mi tie dia me kan ye minya nyame ni fa me mi ko ni fie da obi me fie bebu nkotodwo mani ti so obi tini TV so di matem a bom sam ni pa ne yankobu nkotodwo e wona nim enkosra de mfiri ho yes emfasam sabi emfasam nkotodwo anim yenko obi a wonsem fata munya den enkoto nanim nti muntwa so yaka wadu adin sem holy basinda alla katorianda ko babrum yenko ona meso waya de abradwe ne nti aseso nti muntwa so mo obi enka bibia ono wankasa na kachi ewura pia stadium so ono wankasa mo ba manim abra o haw kase bia ba o so en na damfo mo dim de ka ba manim dim kotodwe ba manim so ati ase enti no twaso asem nam se mebo so kra mo bi ate ko bi so ono abo so kire ewura pia
yewura kwakote na boss chere yewura press stadium ni NDC company boa yewura press stadium free TV so no kasa live so akana social media so part obi art anka mekra anka menka wasem kwa because bibi say ba ofia eni kwase kam obi ede etie amenu se before part wakasa che na kura ni kora na kura na kura twa so it is awful twa so ma menkyerɛ wo onyame so onyame yɛ kɛseɛ nti awurade hyira wo bia entokwa we da bɛn na to bedwa etwe ntwa